Good morning, good morning. And now no pay me chiachia biara otimenka ubehunu video we. Sa video ya me yema me nuana me ma me do mapa me pe masem because the krontia aya me do ma me pe masem etumafo ne obebo mo no. Ne aberima betimu aye no ye mangana ba entimenye. Nti sometimes ma ho kyerɛ mo sene mmarima na baaso wabrabo twam esene barima ɔne nti sɛ me mabrabo a me wɔ nyina sɛ ba me hunu na wo ho tɔw a na wo dibia pa bi gyina hɔ a na me kra ho tɔ no me nua ba a wo tie me na anopa yi wa waware wa wo nware ye wa wo mpena ti asem we ya mekan na fa ne me ye berima meni sa asem ya mekan ebe ha merima bebre ba me no nea ebe boa na meka anye nea edi nipa bekosem na me ti da bia mabrabo a me bo me se me hwɛ de nipa beka fa me ho na me ntie nipa anum asem patron nyankopon no bo me nyansa oni ne ndia ode ama me na me de bo me bra because me ni se me hu awurade da meni sɛ awurade ne me yankasa me nipadua blonsane ne me yankasa me nipadua na ne amene ne koba no ebetima be yemi nyankopɔn obesena be yemi satan nti saa no ma miru na me de bɔ me bra onua ba sie me yie mmerima ye dangerous sometimes an ye kase ma ye dangerous me try to tell me ma ye dangerous me ma ye dangerous of the wickedest me ma ye wicked papa esnipia mema ye wicked snibia hwe wo ya ba ya wusi so a ti ase na meka ne yem se wo hu tantantane wo no ma atete ya berima onhia wo ense wo pe nia oda ne kam onhunu wo emfre wo ta wo watare atete no a wo kala nye fe bemma otini kam ana owo office papa bi bank manager bi police ni bi driver ni bi onhia wo ense wo peda mini bi gina o ka kiro because of what oni se obefa wo a obebo wo ho ka ana ohu kura ne ho ye ne tane ba berima hia wo wasiesie wo ho a onhwe ba bia wo furu a wo ho ayefe waware kura na obepese ono beda wo mpena saatam no na obeka nsema mu oduru obeka sikasem obekira wo love obeteki allegation bia mo wahunu se odo it is a liar opew ne wada na berima na osiesie wo no ne ahye wo bo wo kuru na wo ne ne te ho no opewa ware wuyi onkan ko na woko na ope asew onya ne wo da wie na de ono obo wo ho ka osiesie wo no ne ahye obo adaache wo kodu abrabo bi no onya nya wo wie nipa ni gyawa na agya wo asinkyere na wabrabo abeye basa mama nkyira hu secret bi ma dodo asen na wo a omo wokunu bia that time na wusi su no se nipa na medada wo ne wo anwo a maame papa maame sister ka bia wabrabo nka entese ne ne wotewa ne wo bedi ed ne ma wo no secret ne mecho me berima memfa de merima beka ho se berima hunu se ba wo boy a hone otrai se obepe no ono onkope bi ensiesie ne da se berima hunu se ba wo kunu a hono obechesiu bisa hu se die ntima mi wokunu ne brai opem mi wo boy amene ne tena ono de ma ne doso na onkope bi ma doso sine merima na ono nkope bi na onye ne senia me de na ye me na opem no wabrabo no opase no ye demon many me gino ka me ma ye very demon by so times no ani ye nyina ye ni problem ma
se mmarima wa asase so nyina hia ba de onye na ofana menin se nka mma mo wiase nyina no nka moye kama nka ne awo nan kura no nka obenya barima amana so no mu ahwe no nso wonya wo ye no o se onye ba ma bi nso mu entitew one se wawo no na onwuru se waye kama ne ono de onfa bon wae no onfa bon tu no onfa bon tre no onwuru se bia so mu ama waye kama no obese na base obepew na one wakoda na ne oso mu siesie wo no hunu wa na agyaw na asena kogya wakwantimfimi soro ne wo ma wani nso na so nipa na aso mu yi no woni na adwene nya baako na onfa wabrabo nkosi yi futu a mepese me de mamado no ma bebrabrabo asɛ no na ɔwɔ ne boy na okohunu bi na odi n'akyi na de ɔne ne tiwa na ɔma ne kwansi no ogya no ba ne ɔba ya do wo sika ɔte abrokyire saa ta ma obehunu no ma menka abrokyire fo yɛ secret ngiro me wa abrokyire ni hunu ba bi a ɔte akoro nya adwuma ne obedi kura ho ɔde ne ma no ba ɔhunu wo a ɔpɛwo asɛ wabrabo no ne sika kitari no obesende de amawda tam no ubisa na obesende sika de amawda tam by onyanya ne ɔpɛ firi wo wie pɛ na a start no mahunu ko so asena ko hunu foforo Facebook akohu foforo e wo TikTok enti ne ɔte abrokyira aso mu no sorry ate abrokyira aso mu no sister ma wani nkɔ baako pɛ ho wodi wani mienu hwɛ toa ma wo hwene wei ne behunu mu mehunu yanka eni aduro